Eta wo mpa YouTube adwuma. Papa, adwuma ya meto fa make nyina wo. Fu anapa meto fufu e de breakfast ye fufu. Sika so de ma me ni nyame boa me ma ni pagya ya. Na busuefo bi jeje bosia na msika ne ye basa. Ba wa ye papa nu ho da. Obi kra wo kwam a wo nkra ne nkwo wo. Me nsu nyame anka me ku wo mu nyina. Me che ne kra de ne ko police station. Mo jeje me ho sika. Mo ni mu a se nyame anka me ku mo twumo mu ne betene ye pe kra maji sika. Nti we ne de ne yenya ye wo YouTube no. Na sesini na nkasa de. Sa wo mu na me bo aso ma be 4 times. Nti na no bere wo man kasa. Isi Kumawood no odoni. Na odo pa de na abem. Onse me ka no kore pa. Akabe fisi wresi mo ne nya problem da. O me ne mate da nya problem. Agya Koo ne me nya fa. Si pa de. Do oye madam fo pa. Vivian. Ura Kumawood ni mo bi ato aduro da. E me bi me yare dendende. Wo yare for how long? Yare me sesai kura. Ya mo bi akwa aba eba Poleeno Multimedia say afi na ohwe ya na wa subscribe se ne da bia de tuma wonsa ebetimi akan straight. Na me kai we say Dr. Likey ene ni team ina ase mu hia omo ewo London O2 Indigo ye 22nd May ye omo se wonsa kan ticket ama wonsa kan ticket woni ni team ni nyina ehia mo ewo O2 Indigo ti se wonsa kan ticket a ukọ Dr. Likey ni page a ukọ ne ba yi ho na obehu se